Dano yami fra wapa ate mudano ni dano yami fra nya dano te mudano ni baba ya dene ada famba dano ni pa ya mo papa bomudo yi pa ya mo bo dano ni pa ya mo bo ada fambe dano ni baba ya mo bo ate mudano ni baba ya mo bo ako yami fra nya dano ni baba ya mo ate mudano dano bwani dosa ate bwani ya buyi dati dano ya duwo ate mudano na so wu ba oda onya me frawe na so wu ba oda ate mudano na so wu ba oda ate mudano na so nya me franya bwani hari yenke jana so wu ba oda bwani hari yenke jana so wu ba oda ate mudano da so wu ba oda awadam nana na so wu ba oda adam nana yu na so wu ba oda awadam nana yu na so wu ba oda ate mudano na so nyame franya ate mudano na so nyame franya adam nana yu na so nyame franya bwana yari ye na so nyame franya adam nana yu na so nyame franya bwana hari yenke jana so wu ba oda bwana hari yenke jana so wu ba oda kwa kwansanyi nyi mwana so wu ba oda kwa winsanyi nyi mwana so wu ba oda kwa winsanyi nyi mwana so wu ba oda adam nana yu na so wu ba oda adam nana yu na so nyame franya adam nana yu na so nyame franya ni baba ye adam fama ye na so nyame franya na te mudano na so nyame franya ate mudano na so nyame franya ni baba ye ate mudano na so nyame franya ate mudano na so nyame franya bwana hari yenke jana so nyame franya that's how you see about damage ke bone sira so kro nda ya aya adasun kra hin sa kam o susu kenzia o Abura anom che secret missionary o ye fia sentra nda mbo akina ya fofida you are the final hinara we celebrate o ye Eid kesi a muslim afam ndam na nazama pinya wata wotum na oka nti o ye Eid adha na yutumi celebrate Ghana operating out godo o hwa ya bambo internally the interior minister the kacha baba no da china oya fofida otum no ozema oya muslims inara oya wa Ghana ha nto eye christian yi oya hono oya fofida osane burun yeba wosan hina yizi nto no saba so anha ibotun bi nto oya holiday oya yamabo achina Osofo ofia ene bobon komane ya hwede se ka Eid adha na sin na da mebiri no dura abasese na wodo tumi ya aba hobo na tumi ye na fi otum no obwa Osofo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbacha pomwe. Yamina adu mehu ya namuso ya. Yamina adu. Yamin sure that to suffer saba cancer. Amen. This year you celebrate ansana yeko. Nti awada afisu tumi to suffer. Osofo sa e kan aye Eid adha e chem kakra na sene. Yo. Eda sipi ne akwanya odi amame. Mejina so na me de Islam enchia aye asumdwe na asa aye empaibo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Se yeka Eid adha se obehwa Islam no yewo afahye mienu ene ewom baako ene Eid Fitr se koban se muslimufo a wo wiase afa na nyina no se nyame ye adom na akomchene bosome no ye de ko awiye a sa afahye Eid Fitr no enyina ye kohia ewa nigye kwan so ye di sa afahye no na eno eda nchen a ye wo Eid adha a dodo na efan se eno ne Eid kase a sabri edura enam enana Ibrahim ana Abraham
ne sitie kese a oyeye na forebo kese a oboye one ne yire ne ba Ismail eboye ama akowie se afibia edura sa afode a eno sitie soronko oyeme nyankopon afibia edura sa afahye no yedi de kai no enam sa afode ene gidie soronko ene sitie soronko a oye edema otumfo nyankopon Osofo yesha damebre na besisisia damebre oye Prophet Abraham opera odon baba afran kopon kache mama mfa ba mba afran emu onfa da man yembo ejizire da mijezi nso odo ha besibiri a jamanfo butum wa jezi wotum follow da woba ene mba afra cha afibiara mafama no butum okwo ejezi butum a chanwa da ma de metimi aka se de emere ekọ nanimu yi empen bebre se yakura ye ba asase so yi ye hwe gidi a na ewo ye nananom ene ye papanom emu omra ye ba asase ye de ehu ye ebepem ene de ehu se gidi no aye mere anase akofom nti sa bere na yenya ye nana Abraham ma obo sa aforebo kese ebia obi wo ho a onso nko betimi abosa afode ne bi ebinom keka ne ho nebom mitwaniti a sisabere yesi ye pesa nkrofo no bebere a obetimi abosa afode na ahwe a yenya ne dodo pebere te se enkane no nanso ahwe ya ye nipa yi a yegidie enye pei enye den a yebenya obi ewe mu se nyankopon ne nhyehyɛ ne se wɔhwehwɛ obi amana ba afode amawabo a nyankopon no ana eboye ono ana odigidie no ewura yemu nti obetimi enya obi ewe mu a obetimi abosa afode nanso no de ehunu se sabre enya de a ebeye mmere ede ama agidifo no bebre se odoba ba ko a owo na yese fa no bo afode a etise ya ebeye den nanso na nya den a yebenya obi ama wabosa afode no bi nemum nipa no nanka wono ennoso te se enkane no Osofo yenso ne yehwa dibi ibaba ya forebo no do afie sin abahobua ne individually ebusuya oyankwankwa ode yitumi ya ansa na kire de ho akasha afinem de etiene se we eye Eid Adha enye empofure mu na yebeti anse Eid Adha biaba eye a afibia eba se Eid Fitr enya ba pair be se 70 days time no ana bosumi mienu ene 10 days eso a se de tibia no Eid Adha no so no ebeba ndi se ye na se sa Eid Fitr no eba musibufu a yewo wiase afana nyina no obia enim se sa enhye ewo ho nti yeba na sa ebirum hyase eboabo omo ho a kopim se sa mbiri ebeso se de beya afore bokese a yenana Abraham oboye ne sa abre musimufu dodo na ebebo no ono so no obebo no homoden se obebo sa afode bi nti amanfo aya ahobo a e de twen sa emiri se sa mbiri edura omebo sa afode nenso se de nyina yenim no ensate nyina enyepe yehwe Ghana mamu se de asetena no emu esiti a nipa dodo na wono maketua no ewofom se wo so de bobobo ho a obi gise wo de ne bosumi aketua be se 4 months and another 3 months ansana empo odwan ba ko watimi ato se wonya obi a wankasa woyen wonwan na momu se emere so na won so akoto edwan bi wo dwoma enye mmere emma nipa no bebre ebe den ti nipa no maako a omwo yemu a omwo sa akwanyen anaso omwo sa eho ahoden no sa mmere de ahoboa no wono aye sa ahoboa no awie Osofo wo se da mebre oya akwankyere so ka ho na akwankyere no ya normal fane Ramadan nezini bi anada anodakope yakobara na abadwo so obugu se ye ka akomkyene a eka ho pa anka ene ena akomkyene pa ye ka full akomkyene ene abra awo se ya nko haji ne bi no ye ya akomkyene wono omo haji sisabre ne ena ombeko Arafat omo dwumadi a onu bedi won bewie no na ebraba wonom de omo ka akomkyene a wo ho enne no ho nemo yanko bi no nemo eye idida no edura de ekomhyeni konkon Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kire ne se ana ono de na oye ne se enam afode na obo no na eye ne pese aboa na ode bebo afode no ne nam ne bi na
ebedi kan aye aduane a obedi ne da no nti ya na okọ eid ba ansana saa aboa no okuna odi bi aye aduane ama aye first meal a ebekọ na no na ye afore na wabo ne bi nti titiro wonom a nyankopon ama wonom akwanya se wonom ebekum mua no eye enhye kakra ede ma wonom se ombebo modern na ono so aye ne saa se de komcheni eye no se de be ya ebeba na se yenso yetitia wonom yetitia komcheni na namomu sanse saa na komcheni oye no nti e se yenso no yebo modern na ye ne saa yebekọ beba no na wonom bekum mua no omo ekuna ansana on de bi aka omo no Osofo yenhwe moyi no kun afrobon no tum no kun yiwo oye ne nchu ho yiwo oye gon ho yiwo aponchu ho na nkokọ na ajo tum kekam na damafi dama ye kada ka oye nhyɛ do wo de bia tum to dama na mo ne ntwa abɛbɔ no etumi tiewana ne ho ne sɛ Islam Nyankopɔn why no flexible why no bɔkɔ mremremre de amayen sɛ de bɛya yebetumi ayɛ ɛwɔ no kwampa nso so sɛ de medi kan ɛkan no ensaten nyina enye pɛ na nya de nso ɛbɛyɛ pɛ da na yɛ pempo anka enye fɛ sɛ yɛsɛ ne nyina ayɛ pɛpɛpɛ no ti saa pɛpɛpɛ na Nyankopɔn ne nyansɛm no wayɛ ɛde amayen ti sɛ yɛ na sɛ saa bere edura edi kan emo a obobodin sɛ yɛ camera sɛ yɛ nantwie sɛ yɛ aponche de obia na hoɔden betimi no ɛno na ɔsɛ ɔde okunu de bɔ afɔde na yɛ hoɔden so a yɛ wɔ no Nyankopɔn de onim dada ti sɛ woti hoi na ahoɔden wɔ hɔ a obetimi ato nantwie akunu na ɔde abɔ afɔde a Nyankopɔn onim so odwan so na wo ho ahoɔden a Nyankopɔn onim sɛ bi ni hɔ koraa mpo a ɛno so no Nyankopɔn onim ti nya de a ɛyɛ nhyɛ ɛde mayen sɛ chenchena obia ne mu wɔnom a Nyankopɔn ama wɔnom ahoɔden akwanya a wɔnom wo bi a ɔmo ankasa edi ho danse sɛ nantwie ana nwan a obetimi atɔ ama enye ɔhaw bia emfa ma no obetimi atɔ odwan no anase nantwie no na ɔde abosa afɔde ya nyaka no sɛ bi ni hɔ a enye nhyɛ fama sɛ chenchena ɔsɛ ɔbɔsa afɔde no ma akɔba ne sɛ uni bia akɔfa kwan bɔne so obi dia wamantam ne baabi na o akɔkyena bɛhyɛ wo fie sɛ okuna bɔ afɔde da bi ɛno no Nyankopɔn koraa no enya de ɔbɛgye atom tanse korɔ no na wabɔ ti uni bia enye nhyɛ emfa ma wo ne mo wankasa nso wo yɛ adwumenku na wa ahoɔden a obɛyɛ at least enye afi bia mpo na obɛku bia from time to time ahoɔden ne ba otimi bɔ saa afɔde ne mom ne korakora no sɛ enya de a ɛyɛ nhyɛ dendenden ma obiara nye sɛ wɔnom a wɔn wɔ ɛho ahoɔden na abɛyɛ nhyɛ de ama wɔn Osofo yenhwe ade bi sɛ dom dodo to nantwi woto gwan woto aponche ukuno be abandama ni nhyɛ no bia bia ne zankwankol ana abandama na cha ya sai ɔyɛ som no hyehyɛ no de ɛwɔ hɔ ne sɛ de midi kan yɛ bobɔ ɛmoa ahodo edin no nantwie nwan ne aponche ne de keka ho yɛ de nantwie toto aponche ho a nyina enim sɛ ne kase no ɛso number of times entino bia na ebinom ɛwɔ jamaat no mu na ebia wɔnom entimi ɛntɔ ono nko entimi ntɔ ayemwa ne mo keka mo ho bom bɛ sɛ nipa nso anampo nipa dumpo na sɛ ombetimi atɔ nantwie ba akwa abɔ afɔde a ni ate no ene ade a ehia sanse Nyankopɔn sɛ aboa no ne nam no enko nyame hɔ aboa no ne mogya no enko nyame hɔ ne mo walakin takwa minkum gidie ne tene ya obegyina so na wode aye no eno na otumfo Nyankopɔn ohia no pa disa ko ban so obia individual obia ntimi anto aboa na maka mo ho abo o ye pese eto nantwie na ye de bo afode a betimi ato nantwie no na mo de abo afode ne mo e se mo make sure say nyese mo kunu na mo achechawe keke e se nkrofo a wonom ye ahiafo nkrofo a mo ne wonom eteben nkrofo a mo ye abusuafo a wonom e wo sarande mo ntimi anye bi no e se otimi ebo homoden se obema wonom so ensa aka bi na wa nso nsa aka bi eba no sa munyina mabo afode no ni atena mode yeye no Nyankopɔn agitum a enhyira bia wonom mutimi bo individual mo ahoɔden a mutimi bo individual mo benya no mo so mo ka mo ho bo mo no de fata se munya bia no Nyankopɔn ode sa enhyira no ebema mo. Although this challenge issue or system or community aya dodo na we Muslim funo tak binim taka de yehwe Christian for akona Christ ofado wo yara yeyeze na afibia wutumo kai dem Christ no
na kyesa wo papa na wo for the marko nje no wo hye na ame ndama nti me ginze da me ye wonde bia butu mabekai nti awon so da ho bi sey nde oye Abraham afara otumo boy ozane ba na otumo odrobo na so yankopon na na yemboa enje nji sire abanama na ayo so da me ye wo na prophet Abraham tumu kromun ozane ba isi otumo odrobo afan ayo so yutumo ye kai the sabi ayaye ze no otumo kom wada afibia yutumo kai abanama wanya abosomode Osofo de ye hunu se we enye ayaya de bia ye na Abraham okom na enye ayaya de nso a ne ba Ismail okom se ye nyina be hye ne nso a se de otumfo nyankopon o kire no ewo adayeso mu no se onfa ne ba Ismail onfa no mu afode ne papa yi asema o ka kire ne ba yi se we ni dayeso a mehunu anadwi na wo me ba Ismail wadwen ye osai ewo ho nyankopon ema Ismail oyiya no se me papa ana magya ye de onyankopon ka kire osai ye bia no ye na nyankopon pa mekwa akoka nkrofo a omowo abotre no ho wahu wen anko ye obia mu ema ne papa ka kire ne na oje tumu at once sanso na ye na Abraham no so enanka owo eba koro ana wape eba acha na emebi duru ya onyaye nanso ne nyina achi no nyankopon se onfa no mu afode oye krado so ode ne bebo afode wanwinwi kura se ommo oye ready se obebo sa afode ne mra nyankopon hunu se waye krado a enka obetwa ne ba no kon ne nyankopon de sa ram anase odwan no ehya na mu ti enya de a eye ya obi a okomu oma eye ohaw edema no ode anigye kwan so na nimdie ene suahunu bebre nso ena ewom edema musimufo a yenso no afibia edura ye kai no esanse aforbo ene setie ene gidie ho a ogina so boss afode no eno ne ade a musimufo nkae nyina so no afidura ye gina saa gidie ne setie no so no ne entiase no so ede bossa afode enti enya ade a so obi beka se okoya obi muntino se ko ban se afibia dura eya abosomde da bi enya abosomde enyankopon no anan hyeche ya wo ye de to ho a beye nsenda ho e de amanya afibia musimufo a yewo wiase afa na nyina no saa mere edura na Abraham de oye no yenso no ye bi edititia na namum Osofo yenso ne ye hwede efidodo ye celebrate me de abisibire ye twana mo ye tumi akohene yima ye gba afre na in 3 days 2 days 4 days bin me pe afimba ya one charge afiba no wotumo charge na se ye kwan ya mo na wora within 3 days itumi di years ban na eche ana ye chana mon ana de order the whole 2 weeks in ya itumi na aya mo tumo ba obeda maze bi na ehezi no papa no wa ya ban itumi ama se metewasem ya ubisa ya si eyi a aforde na ye bono se de udi kan no afore ena ye bo sabri ya desua na yesua film se nipa from time to time ye be bo sa afode no nse ntini se ye wonkrofo bebre ewo ye mu a obi wo ho a mojanam se ye odwan se ya ponche se ye nantwie ahwe a obedi bi no na afia kwa aba se de me kan se nye nsate nyina enye penenti no entino se koba ne se sa mere edu na obia de ne last aguso obon ho modern se won so betimi abo afode ne bi na on so de na ho odin be ma no ho kwan bia no waye obia ye twa size bi ento ho se sa size na so metimi de bo afode ma ne yeye a nipa no betimi dia ama 2 weeks aba to so da bi de wa ho odin ebe kire won de ahoden a owo no na won so de meba obi ye ntwa nan mu ho se afode na wabo no edwan na wonyaaye no dia nansa anase 10 days anase 2 weeks there be they won sabe ka bia se de wode be ye aduane wode ye aduane nko a na wodi a nipa na wode ma no ne nhira ne nsa abeka na ye toto esere nso se enya de a ye ne sa ewo sa bere ya eno beka ho se sa daba kunku a na sa nansa ne ye bo sa afode no eno da ho a eno pa ho a ende uhu nua kora na onchi anompo je se afia so da bi nkakra ne mu saa bere no edura enam se yeyi saa da no asi ho no saa bere no edura obi biara modern bo bia obo a ono so no nsa beka nhira no obo no ho modern na obo se de be ya nhira no ne nsa ebeka bi
Egoro ya chire ya oya afofida zima oya wiade fane ne aberga no sotum ka ho oya Idil Adha na yetum na celebrate oya Muslims oya wiade fane hinara na damabre no so mpefo bibie so amenya no wose metekera do so amehu kran papa e mo na bi metekere pa ajiba na so nka na so rokobi was ba o mes okwa na ma bi butum eflo ene na answer bi me start with dam ka na me say I say ya me na asameta yo Martin enti Osofo yenhwe ebere oso yen ya so no asori dem na yeko open ground na yeko ka ya so na so no so wo so ekwa na wa ye rakate bie na ewie aye wo zenyi abedinta de metumi aka wo de wabusai eho ene se de wo de hye ase no sabere edura musimufu a ewo wiase afa na nyina no enye den a yegidie no enam se nsaten nyina anyepe no yegidie no so enyepe obi wo ho a moso kura okoye ache Friday a onko faje ne zuho ne ase ne nyina yehunu nanso samere eduru de a obo no homodin bia enye baabi ba ko miamia hodo bebre ene ehunu sa ne nyina no ma yehunu se eye mmere ya na ewo nipa de sene na fantia na mom se de wosan ebisa akirei se adenti na ya na satu rakat no se obi ameto a de tie ne se we eye tu rakata ye no afekwansi no munyina ade a ehia na fe eye sala ye no enkabo mu enye te se zuhu asel na fajira se wankwa nkoto a wankasa no asore no agira ho na waye wode ana empo ide adaha no mpo enha oba beto na wa ma meto na bia wasore ye wode a waye nanso no ebia ehun nhira ne ade de nyankopon ho ena wonsa odebema wa nyankopon na odebema ne mom hihye ne se de di a bebema obi bia hu ehia ene mfaso a ewo so ntino samere ebeduru a yeheda bohu dawuro enye baako na enye mienu se de be ya obi a behu se Eid prayers na yakwa ada say Eid Fitr ana Eid Adha 2 rakats of salat na yakwa akwa no ye de mere to ho ama jamaat na emfa say ya ye wo Cape Coast na Abura ha ye say 9 o'clock na ye toko so se de be ya obi a beti ama samere no be so no na obi a ewo ho se de be ya enkoba no se ye wie sarafe na wo so sa ye ode wa bra sa sala ewo ho ma enkabom sala nti ye hu hia ehia na emudi a edi se ye nyina be kan ho abom ntino ene ye de sa emre eto ho se de be ya obi a na de bi a oye no betimi aye ntem na so se de abre nyina no ye kan no onipa da sani oma no 1 inch na ode bi aka ho no o ka se 9 a bohu no obi 9:30 no oba anhwe ye kurampo a obi anhwe a 10 no obeba nanso no ni nyina mu no nyankopon ene ye de bibia edan no se waba ne aye ajaw na wa wo sore ye na se nyankopon emu nhira wo de be ma wa eno nipa da sani entimi enka ho hwe na mom kyekye a ewo no se sa 2 rakate e ya de a ewo se ye nyina ye kan ye ho bom na ye no at that particular time ntina se ko ban se obi se obeba na bia hafo mo ye ntentu mo aye awie a obo no homoden se obusebuse mu na mfa se Abura ha ye de entem na se Cape Coast omunyanya ya obobo no homoden se oberashi to that place se de be ya obekwa akoto 2 rakat no waye ndi ho hia pa se ye no nkabom ntina abribia no yetu ye hofo se emere no beso no na obia ewo ho se de be ya enhira ewom no yankopon wache de aman ama obia nsa aka ne chefa Osofo ye hwe de ye fast na konchere ne berusa ye hwehwe bosom ye hwehwe wia betire nkomo no tumro kodo akeke bia ma ya ba ibu wie oya akonchere no so inde edonana kun anede edosano no ye basir na ahwede ye hwe bosom da amina ya jida sida afi o kare be ye ndem na wasan wo to ahyeda wasan bafofo na yudu oya idi adaha na entide wo hwehwe oya bosom ana wo hwehwe emum dewuru na onya kase de tiene se ni nyina nso eka bosom no ho nemum dodo na ya na edu Eid Adha yenhyeda ema yadwen enko bosom no so yi na de baako a ewo ho ene se nyame eye adom na yetimi eye Eid Fitr no wi a se unim bosom mu ensem korampo na de wo se wo de to tim ne se yaye Eid Fitr no aka 70 days 2 months and 10 days
ndi saa mere no de obi anim se saa mere no eduru a na chese tamu asono no nti na ya na edu saa mere na ye nheda enhwe bosome no ba yenim se ya ye Eid al-Fitr no nko ade the 70 days and I say 2 months 10 days no eso a Eid al-Adha no enso ebeba so nti na edu saa mere ya we kura echi no obi wo ho a wokọ mmea ahodo a anhwe ya se de yen wo ha ye nyina ye hunu pepepe se ya announce se ye beye wo 27 ochinan obekọ baabi anhwe a obekọ na nne na omoye no obi nso onye no nne onye no china na de chin no oye no saa na binum encheche ete obi wo ha na nsema o kan se penmu na asema imam panyia oda ye nyina no e wo Ghana ha no obi wo ha enam se onni ni sect ni ntino on pesa o de ne de no ebe ya adwuma ne mo no ankasa be sheda asset ne da e de ato se saa de na meye no nya saa de a ke di 70 days a nyina ye nim se saa mere no aso ayo se ye Eid al-Adha. Also me yesere shazi dress code in time se afin so ehu na interest different no wompa aya bone me ya ta foforo ntuma nkwa muntum nkwa so na som na ne general atar nta otumu de yasum ana jeze na otumu de yasum me yi wa no tia wa yehwe Koran no mu a empo muslimfo Yankopɔn hyɛda emprescribe atade bi mayen sɛ saa atade ɛna yɛnhyɛ ne mo wɔ kyerɛ yɛn sɛ atade a ɛyɛ treneye ɛwom ɛne sɛ yɛhwɛ Ghana man mu a yɛwɔ mu ya sɛ woyɛ bɛma sɛ woyɛ ɔba onkɔhyɛ atade a ɛbɛkyekyere wo ama sɛbe ohunam dua no yɛbɛhunu wɔ atade no mu ana wakɔhyɛ atade bi light one ne yɛhunu sɛ woyɛ tuntum a ana woyɛ kɔkɔ a yɛhunu wɔ atade no mu a enye saa atade no na Nyankopɔn ɔka ho asɛm de wakata wo ho kama a yɛhunu baabi ani kwan sɛ yɛhunu wakata ne nyinaa so kama na atade no edi mu enye efi keka wa bi anim pampan bɔne bia enim a saa atade no na address no ɛyɛ ade a otumfo Nyankopɔn ɔgye tumpa na mmom sɛ ba Eid day a ya na binum ayɛ ɔmadwene sɛ ebinum hyɛ da boaboa mo ho pa na se de asisu aka se ensaten nyina enyepe no ye wa agya bi e wo ho a afi bia edura ono saa mere no de aye nafe saa mere no edura e na opam entade e ma ne mma obi nso bia Eid al-Fitr time no obepam entade ama ne mma nimum ne papa na se de nyina wo so ye gitum ne se de Islam e kire ne se atade a na dresser ye be hyede akọ no wo se ye atade a e ho ete nimo wankakala say ye tuntum say ye fita say ye yellow de say ehun ete na afenso no enya atade a ebeda ohonam akwa na di ama akotwe bone ede abawo enti ehun hia say Eid time so a chenchena a wo say agya bia esese otontoma ma na yire ana oto atade ma ne mma say bi wo ho na oto de ama omo a alhamdulillah say bi ni ho nso na de ewo ho no edimu na obetimi de akwa Islam ho kwan de hia se dadampo a si na toso enye kama onso betimi de akọ Eid no ehu hia se Eid bia age se wapam atade foforo ansa na watimi akọ ama yiye ntinyi da yementar oyesu akon abra yekọ ana yekọ da bi kura ni kwan se entade nti obeka se ne papa ana ne kunu wa ntontoma ama ne ntino meko Eid no bia ya etimisi bi ka se ne kunu anto ntoma ama nti wonko Eid ne papa anto atade ama nti onko Eid da bi enyi saa adwen no emfiri yemu ne yehunu se saa Eid no na bia ahoɔden ama na ukunu ana o papa wanto bibi ama o saa da na de wo ho bia no si na toso kama na fakɔ eno ne ade a Nyankopɔn wo hwefiri ho nye atade foforo wo de atade foforo ekɔ na de sese wo ye no wanya enhyira bɛ na wo sabɛka afiri Nyankopɔn ho inhyira bɛ na wo sabɛka afiri Nyankopɔn ho ye ba after Eid ze otomo record na so for ama ma aka ma papa musa no Eid time so na ma on fata foforo ma ami mo nko ti ama and the pay ma aka papa ala yoko ada ma tawa he ala bia sha tere bia la wo bia ibi fi da nja ye kwa se nti fi da ta na se ko be he e ke bia la nya ma de mentality but ma me wo free pa na mo fama ya wo ja ba ma da ma ho e mo mara ja ata bia ma do fi o na me shar ma ta ko bia na mutumoko ama ma so po ba wo hu tumo haro papa pa me tumo kwayim nti mama onyi wo yasu akwan awere send message ma onyi wo yasu akwan da ataran
na wayɛ so akɔna etuma amo na atɛne nti enya atawofo nti ɛnkɔ asɔre na menye ndi so ɔkɔ asɔre a wo show ntar tum wo hɔ yɛkɔ after Eid no aya yɛgba dance aya de kututu fanfam na yɛdze nam na etum ndukɔ okay Islam hyehyɛ ho ana ɔtren murabe de meka ɛwɔ ho no sɛ nyina enim sɛ Eid de ɛyɛ nigye emra baya na ebinom akɔfefa ɛsom bi mu de ɛne wiase mu de ɛde ba bɛbata Islam ho obi gyina nkyɛn a na adwene bɛyɛ no sɛ oh saa na ɛyɛ Islam nanso no komhyɛni na bere so no nanso no bia wa anyɛ ne saa ɛnɛ wobɛte yɛ sɛ ɛyɛ sala dance sala fest sala fest ne de keka ho bebre binom ko gyina baabi ɛsa ɛbɔ nnwom yɛ nneɛma ahodoɔ bi a ɛnka Islam ho Islam onsi ekwan sɛ ma yɛ nye yɛni ne mom yɛni gye no ma yɛ nkɔfa obi ne de kwan a ɔfa so gye nani ne yɛ mfa mewura Islam no mu sɛ yɛ mfa sɛ Eid time aso yɛ mfa sɛ bra na me wɔ kasoa ana me firi hɔ kura ɛta ɛkɔso sɛ Eid mmere ɛso a ɔmo bo games edi agorɔ ahodoɔ a Eid time ni hɔ a yɛnyɛ saa bere ɛnyɛ saa de no ne Eid time no ɛso a yɛbɔ ball yɛbɔ dame yɛyɛ di agorɔ ahodoɔ ama ɛmɔfra musical chairs ne keka ho no nyinaa ne edidi unsɛ agorɔ bia nso de edidi na nka ho a ɛma edidi no enwie pɛyɛ ntini nyinaa ewom yɛsɛbo aduane ma wobɛkɔ baabi no sɛ bia ahoɔden na enni ho mpo na obi wantimi anya aduane ama okɔ a wobɛdidi esan sɛ obi ɔyɛ aduane akɔ a ɔnyɛ de ɔno nko a okɔ agodi nko wɔyɛ no bebree sɛ de bɛyɛ a obi a ɔkɔ no wanya bia ni a obi abenya bia di saa mere no ɛso a enigi ahodo bebree ɛna ɛyɛ a ɛsɛ sɛ ɛyɛ within Islam the Islam ɛma ho kwan ne mo sɛ yɛ kɔbɔ nnwoma ahodo bi wɔ baabi yasa ne ayɛ nnema ahodo a ɛmfata yɛbɛma yɛni agye aboro so no ɛnyɛ te the broni kan say too much of everything is bad so obɛma wani agye bebree wokɔ mmea ahodo bi a ebinom sɛ da tutu wɔnom moto azos pipe no said be dede pon pin ni nyina no ɛho hia ɛwɔ Islam mu ani die de obetimi agye ne mu de obegye a ɛbɛma ayɛ ɔhaw ɛde ama obi no sɛ moto a watutu na azos pipe no yɛ dede ɛde ɛha obi yare a doctor advice ne sɛ ma onko ba bi a dede wɔ na wo yɛ pon o ha no enti ne ma hodo bi wɔ hɔ a bɛgye yɛ ni de ne mu eni kwan sɛ ye bɛgye ama aboroso onche bia ya bema hine mudo osanda adwuma foforo ho a ode yitumi kwakiti ne ma me yekɔ sofo ya sene bi sene nkano na enta nti the idaba government of the day also that for fidama or your muslim fo yesha or years back nation pempen so time no point because I right up to me by last week or said na or interior minister to mo by each day yes baby each day nhyehyɛ wɔ abanam no waagye ɔyɛ muslim etumatum ɔsɔfo sɛ yɛhwɛ ibo nkɔpɔ hwɛ hin akyira first na ntant de with the crowd aba no wɔn ma ɔyɛ holiday ntɛhwɛ na mo yɛtumi yɛtwa mo muslim so sisia no Ghana calendar ɔyɛ the nation calendar yɛtumi aba kama etitire yakɔ hin yɛ pa in terms of development metumi aka sɛ in terms of development yakɔ yɛ nim na ade bia no sɛ kɔban sɛ obi a oye nanu ni no leader no se ode nhyehyɛ papa bia egu akwan mu a eboa amanfo no bi ana amanfo dodo na ansa na saa nhyehyɛ beba megye se ɔmampanyi bi na pen so na ɔde saa nhyehyɛ bɛbɔ ase se eduru Eid Adha na Eid Fitra yemma holiday se be holiday dia ma obi asan se eduru Christmas a holiday wo ho edema obi a adentina muslim for de enyen santi abeya akwanya ede amanya kristofo emre eduru a omogye wo mani no saa anase omo home no saa pepepe na eduru muslim for nso de so a yen yaban a yen ne wagye atum nhyehyɛ papa a megiri sɛ aban a omototo aso ba nyina so mo nyina ede saa nhyehyɛ no ɛyɛ adwuma nti megiri sɛ in terms of development no megiri sɛ ɛbɛboa ama yen nyina yakɔ yanim sɛ woyɛ ama obi no wanyɛ ama obi no obi bedi ne yam nti sɛ Christian for ɛwɔ mo afɔ ofida na Muslim for nso yɛnya yɛ de a megye sɛ ne kwan so ano na kwan so no impakoro aketi ɔtɔfo sɛ dɛ yɛmbi sɛ dɛ afara yɛtumi yɛgbe ɛbɛyɛ ziban impakoro no ɔtebɛ no
ne what you did bene to my at the bene should be so next na ma adechi ansana akedi bene should to me zama nkanki wo do afi obanema no ye bon another onye bon metimi abusa o se de tie ne se eye ide entino ahoboa biara nipa no oboaboa bia no oboaboa e de abeso ide no entino yemfa se saa mere no enuru ya obi ho a onye na adwen se aduane na waye no yemfa se echina na ide na obi waye ne na o de twen ochina nemo entumi ma ne se yemfa se waye aduane o de twen echina waye stew wa cheche nam o de twen echina nemo hoho bi aba ba hie o se afi no aba aduane hoho bi anso asa enye den a emo de obetimi de bi asija so kakra na stew wo ho dadai ene nam wo ho da obetimi ayi bi ama ensehwe wontimi nka se wa prepare for the Eid nintino chenchina jese echina asa na echina no beduru no nipa no onte ase na why no papa na so why no bone tini papa mu de obi prepare for the following day nemum situation bi eba na se akohia se obi obema ne bi adia ese se oma ne bi di eno ne beye enhira bebre ede ama se obetwen ya se enanye Eid nti wotwen ama echina Eid ansa da bi se onipa no ehia nko ade a ode man na ebeye enhira achen se obetwen ama de acheso ansa na ode ama nipa no Other congregation or sorry able to be second no so. Don't was second here about one or your facu. Now here for son the man a china or ya was summa is the imanu. Here for so by your son. The Ohon say ye share Abura zona a comprising of 2 circuits. Okay. Atobiase, Junase, Dwendama. Ene de kaka ho eye circuit baako ena oba ye han so Abura ene emisano besakrom ne de wo around ni nyina no ya na ehia faako ewo stadium Kepo stadium na ye nyina ye kan ho bom na ye de tie ne se sa aso se de ye ka se eye binum friend sala kese sala eso ti sa mre edu a ebinum tukwan obi timi ba ne se 2 hours baby a ofiri no ekọ baby a 8 grams so ewo ansa na wakoye esan se ya finhia mu a also ye nyina ye kan ho ebom ni kwan se beba ne se kakra eye bi ha na kakra eye bi eno no enya de a eboa ema eye sala kese na ye ka no nti ema edom fifiri mea ahodo na ye ba beye se so eduru mre bi nso na se beye ahokyere ede ama jamaat bi amfa se baby omo ensu ato ama kwan on befa so abakora no den a eno no betimi ama wonum akwanya ama omonso no ye di imam akomo omonom so aye omo de o se de be ya enkoye ohaw emfa mom ne mo ente sa ne nyina yetete ben de a ye ho se ye nyina ebo ye homoden na ye be hia faako na ye ne imam baako eye so my ensure them so sadama so no otza edo fida normal prayers a edo fida Ahmad ye said the fida biara wa ya da afi etuma ama oye ni ye kwa sorry ye kwa ko bompa ye kwa ye kai ye misam ansana yetumi ya so 2 rakat ye kwa ida ye 2 rakat ansana yetumi ya kai ya misam why this de wo ho ne se ye wo sunsunu bi a eda ho edema Friday prayers and Eid prayers enye de wakan nko a ebi keka ho yemfa se Friday ye badwuma ye frɛ azan Eid prayers yem frɛ azan sanso na se de wokan Eid prayers no ye 2 rakat ni wie ansana sermon bi wo ho a yama nanso dwuma time no de ye ma sermon ansana ya ye prayers no sara nso na dwuma prayers no eye Friday nkoa ana ye dwuma prayers ne Eid prayers no ebetimi a happen on any day sanso na dwuma prayers no ye wo mosque se mosque wo nkoa de a ne eduru Eid idan enam se ye pese dom bebre ebeba no ye kopetemu se de be ya ye nyina be kan ho abom na ya ye this obusa nsa question ye a ne ho no se we ne hyehyeye a ABDULLAH Muhammad sallallahu alaihi wasallam oye wona breso a de oye ye bia nso no ye nso no ye tietie na momu ne ya ye ne sa pepepe se de be ya enkoye soronko nti sa na tie se ye wo soronko e wo dwuma no mu na
yewo said the Eid no so no ehete ba Muslim for de yenyina yenim na yete ase nso na eno so na yede ye adwuma. And the brother ati yeko dwuma ye frazan da mamurabi tumerika no we are ye preacher ansana ya asha na ye soro mpo a wotu ikamat ansana etumi ya asha but equal grounds are ye soro ara o se ye ya asha ye nto ikama ansana etumi ya asha ntunsunsun da ma sofo kan no owo mpapa emere so asum o da etumi mahinamodo na ebakọ ye sofo ye kebisa na wa futu sambi na sama otomo de ye kra amfa mahina fi ntumi mahinamodo murabi yo menda se bebre eye edikan mema atiefo atie na omahye ne so se eya kwanya kese na otumfo nyankopon ode aman a ekire se afe akọ asan ba betu yen de afe akọ aba betu yen na o se ye na asefo kese ye de ma otumfo nyankopon esan se enye nipa no nyina na omunya ne sa de se yen nyankopon wabo yen ho ban ya tenasia ama afe foforo akọ aba betu yen ma ye be ye ida yemfa enase ema otumfo nyankopon na yede nase ema nyankopon ni nyina no yenhwe hunu se ide no so a ye beye no ma enye ne se ye ya keke yenhwe hunu se botai bi si ho ema yen se ye befa so na aye mfaso ede ama yen empo emra ya ye ide no awie no te se de ide ekai aforbo a ena na Abraham oboye ede to ho ede ma yen no kire yen se yen so no o se yenya sa aforbo honhom no na abre nyina no ye sitie soronko ye hwe gina bra ye na Abraham ekomu sa situation okomu eden pa nanso ye obedient to Allah o ye nasefo edema nyankopon de se ye nso aye muslimufo na ye tietia ye mpanfo yakomhyefo na mamu se ko gina bere mu a eden te se den kora na ye nya sitie emfama nyankopon ye ma ye nka se de ato ye de eden ama ne sa ntino ye mfa ebuo ne ani de na sitia efata ye mfama nyankopon o se gina bere bia ye bukom bia no ye beye sitie de ama nyankopon na afen so no ye beye ready se de nyankopon de abma ye bia no ne ye wo ho ahoden no ye de bebo afode na afi yabo ye homoden se ne ma hodo a emfata nyina no o se ye yi efiri emu ye selfish desire o se ye yi firi emu pride ahomaso any greed any enema ahodo a emfata nyina no boni a ewe ye mu ni nyina no o se ye de bo afode e chese ye ni nyina efiri emu na enema ahodo a ene Islam nkyerɛkyerɛ ebo ebra ni nyina no o se ye boye homoden na ye twe ho firi ho saa bere eya ade ade nkabomu ebre muslimufo enyina ye wo wiase nyina ye hwɛ saa ididai esu a muslimufo e wo wiase afa na nyina ye beka ye ho abom na yaye asɔre a ekyerɛ nkabom sonko e wo ho edeman saa bere eye mmra se woni onua ntem kura basabasa bi ana mentumi ho ase bi abamumu a munyina saa idi so na momma enkabomu emmra ayonkofo abusua ne nkrofo mo kan ho nyina no ye ne wonum nyina entem enye fine se de nyankopon ohwe ede aman se ko ban se saa aboa na ukunu no na oyonko wantimi ankubi no saa afode abusuafo enya bi enamfofo enya bi moborowafo ene ahiafo enya bi no we no yade a ekire ahoden soronko eba behye yemu odo nkabomu ne anuado soronko eba behye yemu te sabere eye mmra adesuade bebere na o se yesua firi mu na idi nachi no ye de boye mbra ma emba ne se idi aso ye agi ani ye kuma aboa na ya wia keke ne ya san akogina ye dedem ye hwe hunu se id adha na aba no emfa ensesa soronko emra ye mu se de be ya ye betumi etu anamo akoye nim ewo gidie mu de weni kakra meka Ebada oya sofu asba papa hana edin ko babon hia DBC Missionary to nsafra na wa baba kansa na fi wa baba nsem otumodo achre nti yana iwo fie hia so hia ogudo hia so gudo ema ba den sen so de etna oya Abura zone kaya sumno oya Cape Coast Sports Stadium nti oya ntamha 9 o'clock pepe 9 wa so oya so ye 9 ififie reba 9 o'clock no aso worry aso nti 9 na ni fiare ba na ba moboto nti obo nunsia mpe nunson mpe na otwe ni na gururu ya de tumetefe ana ba momotin aba momotin ko aba na apono kra opono sale bona adam no wife ntofo ntimi yiri fa nchichia o ma fisha pa wo ya tu na ade wo kiro do soronko
nti ama mɛdɛ sɛ no so nyinaa ɛbɛtumi yɛbɛkɔ ntam mezenesi OMAR bin ABDULLAH yɛbɛda ɔyɛ Murabin Ahmad Boaheng Secret Missionary wɔ ɔyɛ Abura yɛbɛda ase papaapa na mmom pinye na etuma akekyiri ɔyɛ akyerɛba efi baba na nkae ɔka ho biara so etumi aba abɔtɔ do meda ho yara ase Eminem, never me, Eminem, never me, Eminem, alla piedo, Eminem, Eminem, never me, Eminem, never me, Eminem, alla piedo, Eminem, Enye Allah, Eminem, Blani Paula, Eminem, Amenu Vevela, Eminem, Eya Koate Wawa, Eminem, Huwa Awal, Eminem, Al-Akhir, Eminem, Ome Jeje Mahawu, Eminem, Nuhu Mahawu, Eminem, Eyanye Al-Batwin, Eminem, Wanu Siwo Lakata, Eminem, Ye Arawu, Eminem, Dominyo Mahawu, Eminem, Heavy Siwo Lahaji, Eminem, Lawo Kata Lekafu, Eminem, Ati Wola.